Ɛtwaa mu yi a, woahu sɛ ɛyɛ Asantefoɔ kɔ ayie wɔ Techiman side a, ɛyɛ Techimanfoɔ mmabunu anaasɛ youth a ɛwɔ kurom hɔ no kɔ ataake ɛyɛ Kumasi kaa baako a ebi pirapira ne asɛm. Ntɔkwa yi ɛyɛ yɛn ntɔkwa a ɛyɛ ayɛ ntɔkwa kyɛne. Ahwɛ a ntɔkwa yi yɛsrɛ mo peace council foɔ ɛntu wɔn nan nsi mu amfrɛ ahemfo mmienu antoto nneɛma yie a, ahwɛ a nea ɛbɛba ɛɛden. Ɛyɛ Kumasi station a ɛyɛ ɛhɔ no ɛyɛ um, Techiman station ɛhɔ Techiman cars no ɛdɔɔso station kɛse a wotumi sɛ ɛyɛ kuro bi a wopɛ sɛ wokɔ biara no ɛhɔ car wɔ hɔnom na wɔn bɔ wura ɛyɛ Kumasi boys no nso ɛbɔ wura saa station wɔ no wɔn ambisa sɛ ɛhefa na ɛyi ɔyɛ baabi a wɔn bisa no sɛ Techiman cars no ɛhefa na wɔn gu na ɛndeɛ station hɔ deɛ nneɛma deɛ ɛsɛ sɛ bi cars akɛseɛ deɛ yɛapaepae glass a ano ɔden o deɛ ma yɛnhwɛ nea ɛkɔ so ɛwɔ Kumasi ɛyɛ Techiman station hɔ no ma yɛnhwɛ mmra. Dwam. Madam anɔpa yi, deɛ asi wɔ ha nie, mo na moa me mo. Twa me mfoni kyerɛ deɛ na ɛkɔɔ so wɔ ha. Ok boss meda ase. Aha yɛ Techiman station a ɛwɔ Adeseman, Kumasi. Deɛ ɛteɛ sɛ yɛwɔ ha anɔpa yi a yɛyɛ adwuma ɛna yɛhu boys mmiɛnsa wɔn kurakura nsekan ne mmaa. Yɛte ya ne sɛ Techiman station Techiman station eti mpaase yɛn ho dwiri yɛ paa ɛna yɛsɔre yɛ. Yɛsɔre a yɛhu yɛn sɛ wɔn asɛto mpaapae kaa glass. Eti yɛde yɛdwane kɔpɛ baabi tetɛe. Kaa bɛyɛ seven ɛkɔ bi ɛna wɔn apaapae glass. Yɛpie mu no wɔn asɛm nyinaa ne sɛ ɛnura yɛwura ɛkɔ ayie wɔ Nkoranza na ɔreba no ne ba yɛ mu no Techiman kaa sɛ ɔde di n'akyi kɔ ɛyɛ VIP no Techiman foɔ apaapae glass no nyinaa asɛesɛe kaa no. Enti ɛno ho nti na wɔn nso abɔ awura ha a wɔn aba abɛyɛ saa. Na me asɛm kakra a meka ne sɛ, akwantu adwuma, ɛsɛ woba ha a, kaa biara no nsi tɛm na no so. Nnipa mma, obiara su, ho abɔ yɛn. One, yɛbɛkɔ akɔto aba me memmerɛ bi anim yi ara. Enti yɛhwɛ sɛdeɛ nneɛma si kɔ a, ano ɔden. Yɛsrɛ kuro yi mu mpanyimfoɔ, mommra mu ma yɛn. Because otumfoɔ no ananom, yɛn nso na yɛyɛ adwuma wɔ ha a, yɛn nsa kɔ yɛn ano. Mekasa yi, obiara adwane a yɛntumi nyɛ adwuma. Enti na deɛ ɛsi ha anɔpa yi no. Mmeranteɛ yi bɔwura ha na wɔn dodoɔ yɛ sɛ deɛ na ne kurom wɔn de di saa nsɛmmɔne yi. Wɔn yɛ tere, wɔn yɛ tere pɛ, mmarima tere. Ba ɛsan sɛ yɛn mpofiri mu nso nti na ehu bɔ obiara. Wɔn kurakura anadeɛ, anadeɛ na ekurakura mu. Ebi ayɛ sɛ rake no, ebi ayɛ sɛ golf stick no. Eti nneɛma na ekurakura mu deɛ, ɛyɛ nneɛma a ɛyɛ den because car glass wɔ hɔ no, wotumi fa adeɛ bi a wɔn mu nsɛe no kɛkɛ. Gye sɛ adeɛ ɛyɛ hard a ɛyɛ den. Cars ahodoɔ sɛɛ nsa bere no mu wɔ yi. Wɔn sɛe Sanyɔ six. Sprinter baako ɛna Siata nketewa no a aba no ɛno nso baako. Ɛbaa yɛ mpanyinfoɔ a wɔtumi ayi apolisifoɔ asotire anaa amafrɛ wɔn. Yɛtumi yɛhu obi a yɛkɔbɔ no amaneɛ because sɛ yɛfa baabi yɛhu no sɛ deɛ ɛsi wɔ Takyiman no ɛno a na ɛntwa yie nanso so no aba anɔpa yi deɛ ɔba a ɛyɛ Kumasi cars nkoa na ɛtu anɔpa ɛkɔ Takyiman. Takyiman kaa bi anu a ɛfiri Takyiman bɛturu Kumasi anɔpa yi nti no ɛyɛ Kumasifoɔ no ara na wɔn asan asɛe yɛ cars. Yɛnyɛ Kumasi, yɛnyɛ Tɛkyimanfoɔ. Yɛnyɛ Tɛkyimanfoɔ. Anɔpa yi, woba kaa mmerɛ mu a, anɔpa, ɛyɛ Kumasi kaa ɛna ɛtu firi Kumasi ɛkɔ Tɛkyiman na awia. Kumasi kaa ɛtu afiri Tɛkyiman aba Kumasi. Eti na deɛ ɛwɔ mu no, wɔ obiara amaneɛ. Brigadier, wei yɛ ɔpanin baako a ɔhu deɛ asi wɔ ha ɛna yɛne no adi nkɔmmɔ no. So bɛduru hanom a, cars dodoɔ no ara si kɔ a obiara koraa mpɛ sɛ ɔbɛdi mu abɔ bi de akɔ Techiman. Na Brigadier, saa nkɔmmɔ yi a yɛredi yi, ɛnora ana yɛhu wɔ social media so sɛ videos ahodoɔ bi ɛresɛkulati. Na videos a na ɛresɛkulati no ne sɛ, Ɔsantehene Awura ɛkɔ Nkwanza, Nkwanza Hemaa, ne dɔte yie, deɛ mu yɛ nkɔtɛ akyire, Nkwanza Ɔsantehene Awura ne kuro. Nti berɛ a ɔbaeɛ no, wɔn mu bi a ɛdi n'akyi kɔtaa n'akyi reba no, ɛna videos yi na wɔde to dwa sɛ, Ɔmanfoɔ bi wɔ Techiman a ataake wɔn a wɔabobɔ wɔn kaa ansa na binom koraa no apira. Ɛno na ɛnnɛ yi mmeranteɛ bi nso tee a wɔaba Techiman station a wɔn abɛtu saa anammɔn no. Enti meka deɛ ɛbɛsɛ mpanimfoɔ mma nhu sɛ yɛwɔ platforms ahodoɔ bebree nso wɔ WhatsApp a ɛyɛ Asante adehye mma ka wɔn abom. Enti wɔka ne sɛ deɛ ɛnteɛ no Asante ɔman wɔn ntra ma nkurɔfoɔ mfa Asanteman nto botaeɛ a wɔn nso sɔre. Wei nti a adɛn, sɛ mpanyimfo anhwɛ ansɔ ano a, anhwɛ a na abohu no, mmerante asan ateɛ wɔn agu mmɔnten so a deɛ wɔbɛyɛ no, ɛde ɔhaw bɛba. In fact, sisi a mekasa yi, intelligence kakra a metumi de aba ne sɛ, sɛ wobu Techiman a, cars a efi Kumasi so akɔdu hɔnom no, wɔn nso ɛde hyɛ wɔn paa. Sɛ anhwɛ yiye a, wɔn fo Techiman no sɛ wɔn saa bi a, ɛde ɔhaw bebree bɛba. Wobɛduru hanom a, car ntu a ɛyɛ adeɛ ɛkɔ Techiman a, ɛgye ohu paa. Captain, yɛka sɛ, ɛba ha no, wobɛbisa no sɛ dɛ. Deɛ atia wɔ Techiman station anɔpa yi ɛno no. Na saa asɛm yi asie yi, ɛnim sɛ abɛsɛ nsia mpanimfoɔ kasa, wɔn sɛ officially Manhyia Palace yɛnya wo nkrataa bi nso wɔ hɔ, yɛ no sɛ sɛ attack bi to nso asɛ nkɔ wɔn so. Na sɛ ɔpɛnisuo asɛm, wɔn official page wɔ wɔkɔ ɛyɛ Facebook so de krataa bae sɛ saa asɛm no amfa no sɛ Ataake akɔ Otumfoɔ so no, anopɛ biara nnim. Enti akwantu to ɔpɛnsɛn fam deɛ, ataake akɔ Otumfoɔ so, wɔte kuro biara nnim. Nanso ɔmanfoɔ tu akyi Otumfoɔ akyi deɛ, deɛ wɔka ne sɛ, Nkurɔfoɔ bɛyɛ ataake wɔn. Sɛ yɛka sɛ officially, mpanimfoɔ ba mmɔnten so na wɔbɛyɛ ho ade pa atua muo, na mmabunu a wɔte Asante adehyeɛ no, wɔn nso ahunu deɛ ɛkɔɔ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Obi ankɔfa kwammɔne so bi ampere obi bɔne. Enti kɛkɛ abɛduru ha deɛ a, kɛtɛ na hyerɛhyerɛ sei. Ayɛ hu paa. Ne nyinaa nka kwankyɛnse sɛ ɛkasa ne sɛ aberantefoɔ nso abɔ wɔn ho bi so wɔkyerɛ sɛ aberanteɛ bi a ɔbɛyɛ saa adeɛ no, wɔbɛhwɛ na wɔaso wɔn agyina no. Nti ɛba saa mmeranteɛ no nso a ɛretie wɔn kyerɛ ka no bɛyɛ sɛ ɛbɛsrɛ Woate biribi saa mpo a, mfa mmara nhyɛ wo nsam. Nya aboterɛ na mpanimfoɔ tra abɔnten na wɔbɛkyerɛkyerɛ mu nyinaa de akyerɛ deɛ yɛyɛ a na anka obi ahu deɛ ɔbɛyɛ. Enti ɛsɛ wɔn pii sɛ na wɔmfa mmara nhyɛ wɔn nsam. Sɛ wɔbɛba abɛduru ha no a, wɔbɔ ha yɛ adwuma dodoɔ no ara. Kumasefoɔ, obi ato deɛ ɛbɔ ne ɔbɛkyerɛ nti wobɛbu Kumaseni a, na sɛ sɛdeɛ wɔapɛ ɔte kɔntie ahyɛ wo. Nti sɛdeɛ bɛduru hanom no, nɛ amanebɔ a ɛwɔ Techiman Station ɔde ama ade de ama mo. Eh, prof na sɛ saa berɛ yi a yɛkasa yi eh, akwantufoɔ a ɛfiri kumase ɛkɔ techiman wɔn abɔ asesa kaa ntu kaa nkɔ kaa ma too bad na sɛ yɛmfa no sɛ eh, obi ɛrekɔ techiman akɔyɛ ne business anaa ofiri techiman ɛreba kumase abɛyɛ ne business a Ɛɛ, deɛ asi nti ɛma so. Saa bɛbɛbɛ bɛtwi dea. Deɛ asie no nti no ɔnyɛ adeɛ bɛsi ɛba so ɛyɛ kyerɛ sɛ deɛ aduro no ɛyɛ adwobrɛɛ. Deɛ siiɛ no ɛnyɛ deɛ. Nanso ɔno kunkum a ɔno nkum da. Ɛna abɛduru ha no dodoɔ no ɛkɔ n'akyi no ano yɛ Kumase tu a ɔno bɛkɔ n'akyi bi ɔkɔ ne business. Yɛ ka sɛ Kumase ka sɛ tu a because Kyima yɛ a ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ otu a. Ɛti kɔba sɛ ahɔfoɔ no hu Kumase foɔ a asɛ ɔmo sɛ Kyima mpo a ɛmfa asomdwie mma. Eti yɛ sɛ asomdwie sɛ Na mu no, sɛ wɔ Techiman anaa wɔ Kumasi no, obiara ka akoma to yam, na mpanyimfo anaa manhyia mpanyimfo amma abɔnten bɛka sɛ ankasa akɔbɔ obi ti a wayɛ, yɛsrɛ wo ma. Kwame anɔpa yi yɛnda wo ase. Ntɔkwa yi ɛyɛ ayɛ ntɔkwa kyɛne. Mɛsrɛ sɛ Ghana adiyifoɔ ma a ɛyɛ ahemfo no wɔn tie mu kasa kakra mesrɛ mo a. Ɛyɛ otumfoɔ wɔde ne ho papaapa saa na Dɔmahene nso wɔn nso wɔde ne ho obiara gye ne ho di na mmom Gye sɛ Nyankopɔn bɔɔ soro pɛ na yɛbɛtumi de saa ntɔkwa yi aba fam. Nti Ghana asɔfoɔ, yɛsrɛ mo asɛ mobɛtumi na asi fam de asomdwoeɛ aba. Akua Ntwa na mmɛso mo Accra.